Come here. Osagyefo Oseadeeyo meeting day. Nana upon tin amaniam. Misai extra Nana Oseadeeyo Agyemang Badu otosumienu. Se Dormaa Akwamuhene. Me nana ene nana akukura odi asem. Me nana ne nana opon kwabena. Me nana ne nana kwa minto a odi kan. Me nana ne nana opon shreme sikafo a otosumienu. Sompa me nananom som Dormaa Akwamu ma no beto Dormaa man na me beto aso. Misai se so Osagyefo frame anopa awia anwumre anajo na se mama misai yade se mama meto Dormaa ntam kese. Here. Yeah. Yo, Samre. Tom.